yɛhyiase a ne braso sɛ yɛsua deɛ medin de Kofi Kakari aha ɛyɛ the Kingdom of Asante. Abusua yɛatena se nnɛ sɛ yɛtena se a na yɛsua deɛ Bronyachi bosome ne da ɛtɔ so Bronyachi bosome mmiɛnsa ne da ɛtɔ so 27 ne nnɛ aka nna kakraa bi na yɛde afe no akɔ na wieyɛ n'ano memenda ane Nyankopɔn yɛ adom ɔde santehene etu kwan ɛsan no de no bɛka yɛn nsa nti deɛ ɛka ne sɛ atadwefo wa ananom aboa ama yɛate dɛ ɛnnɛ na ɔhene ɛbaa yɛyi ana nananom de fie amaneɛ ɛbɔ no ɛnora ɛno mu ana agogoman yɛ agogoman hema edi anim ɛne kontre akwam benkum nifa ɛne agogo mpanyimfoɔ ɛde bɛto santehene anim sɛ Nana Akuaku Sapon agogoman hene ɔhene a wasom asante ɔnsom yɛ koraa wasom asante bɛbɔ mfie 50 years bosome baako etwa mu no ɛyɛ February bosome ne da ɛtɔ so 24 February ana na Akuaku Sapon etwa n'ani ɛhwɛ ban mpanyin bɛka sɛ wɔde n'adwuma nyinaa ɛba ewieyɛ nti nura nananom ɛde to santehene anim ana santehene ɛhyɛ nananom sɛ ɔmo ne n'ahema ɛnkɔtena ase na ɔmo nya nhyehyɛeɛ a ɔmo pɛ sɛ ɔmo de yɛ yie no na ɔmo fa mmra ɛmɛto ɔno santehene n'anim na ɔhwɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛkɔ akɔgya n'akora ne sɛnti ne sɛ n'agoman hene na Akuaku Sapon wasom asante na wasom National House of Chiefs ana wasom Asante Traditional Council nso asom ɔno santehene osetu ɔtɔ so mmienu nti sɛ ɔhene atwa n'ani akɔ ne nkrakyi a ɛsɛ fata sɛ ɔkɔsom no na ɔhwɛ ɛma yɛyɛ na yie na abusua yɛhyia ɛnnɛ awie a na yɛhwɛ nneɛma nketenkete bi sɛ yɛka sɛ agogo koraa anaasɛ agogo state no ɛne hene asanteman mu deɛ yɛka sɛ ɔman biara wɔ abusua a ɔbɔ ɔman biara wɔ baabi a ofi nananom agidie mu kyerɛ yɛn sɛ yɛtu kwan firi baabi ana yɛbɛduru baabi ana yɛbɛtena baabi ɛbɛyɛ abusua ɛwɔ hɔ yɛka agogofoɔ a anaasɛ agogo adwa a ɛdin ɛda so paa ɛyɛ kyei ɛne krɔbɔn akonnwa kyei ɛne krɔbɔn akonnwa a akonnwa no ɛwɔ aduanafoɔ ɛna ɛdi akonnwa no nti sɛ meka agogo na meka aduanafoɔ a ɛma remfi sɛ meka kumawu nso aka ho na maka ɛyɛ kwaman wɔn deɛ ɛbere biara no wɔn yɛ wɔn nneɛma sɛ wɔn yɛ anuanom anaasɛ wɔn yɛ wɔn nneɛma nyinaa bom ɛbere kɔ n'anim na yɛbɛhwɛ adekodie nti esi a ɛma wɔn ɛbɛyɛ anuanom nananom ne mpanyinfoɔ ama yɛate aseɛ ɛsɛ ɛyɛ agogoman anaasɛ krɔbɔn ɛne kyei abusua no wɔn etu efiri ɛyɛ asanteman so ɛkɔ nyano ase kuro bi a ɛbɛn nsawam na nyano ase ɛhɔ ana abakɔsɛm ɛma yɛte aseɛ sɛ na kuro no ɛyɛ kuro a ɛyɛ akwamfoɔ ɛdi a yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛka akwam yɛka aduanafoɔ na yɛka akwam a ɛma remfi sɛ yɛka akwam a na sɛ yɛka aduana a yɛntumi enya akwamfoɔ ɛwɔ mu nti sɛ meka sɛ agogofoɔ ɛyɛ aduanafoɔ a na ɛsɛ ohun sɛ wɔn kɔtena ɛyɛ nyano ase a ɛbɛn ɛyɛ nsawam no na akwamfoɔ nso ɛwɔ hɔ na ɛbrɛ ɛkɔ n'anim no ano yɛbɛhwɛ wɔn kɔtena hɔ deɛ wɔn yɛ dwuma a wɔn di deɛ nti na ma wɔn tu firi baabi wɔn wɔ no ɛba bɛduru ha mpanyinsɛm ama yɛate aseɛ sɛ ɛbrɛ a wɔn kɔ ɛkɔtena ɛyɛ nyano ase no ɛkɔn bi ɛba akwamfoɔ ɛne ga anaasɛ adaafoɔ ntam saa ɛkɔn no ɛnam sɛ kane tete hɔ no na nananom adu baabi a wɔn boaboa wɔn ho sɛ ntɔkwasi na sɛ ebi obi ɛbɛn wo ka kyerɛ no na ɔboa wo a ɛyɛ ɛboa ɛma wɔn nyinaa no ɛko ntɔkwa no nti agogofoɔ ɛkɔtena hɔ no
omo ne nkranhena ne yefe no ne okan ebra na akomfo ene no enya esa no agogofo eboa eya akomfo eye afe apem ahansia adua sa 1630 AD ho asem adame kan enti edakwa no efi ase no na akomfo ene agogofo kabom ene nkranfo no edikosi ani anase gafo ne okan no dikosi ani no nkunim ama eye akomfo afem enunti no akomfo edi nkugo sabre no mpanyi ta aka kasa bese kuntuhwe a ne nja na ekọ ana bema nso ntena faako enye nimguase enunti eba saa no agogofo yi eye won adwen se ye pe baabi atena na se abenya baabi abetena na se ntokwa ene niema bi ye de ye beboa mo enunti ese sesa ye ho na ye san ekọ omu efa won ho eye ohene ofori kropon ene ne nkrofo etu free baabi a no mote no edomani ekire Afram Prince we ka Afram Prince ana me ka Eastern region from ho a fa ho de bakwawu efa ho ba agogo side ho asante achim fa ho mia no bi se ye ka ho ena omu sa abotan num ana omu eba ebetena ye na mpanyinsem amyate ase se no mo ye ahayofo anaso mo ye ha nti omu eba betena ho no omu behunu se ye ha ewo ho a ebeyeye nti agogofo yi ebeye ha no sabre no na kumawufo ene kwamanfo enso ye aduanafo no hwemu amyate ase se no mo etetetete miamia ho baabi na bema bi ho no ma na ye frɛ no Atara Fram ya na ono nso di ne hene ewo ho no ma na owo ndipa a omo so ye ha ewo saa eponum ede ema no nti na ye mfa ne se ono de Atara Fram no de waje ho ede ata na ni ase a na obia ntimi ma ho ana se ipa bibire bia nko ho na mse se de na netumi wodi aduro o mema owo nipa ebo no ho ban na wodi akakabe se bo ho nti no na obia ntimi nko ho enko ye ha ewo kwaye num bi dan kanya asem na ye nka kwaye ye nyina na modidi mu de ntini nipa ba akofo gita na ni ase se eye ne dia nanso na Atara Fram waje saa Afram Prince ho nyina afa a na wo mo bia ema ho emeyesa emeye ha na ebra na fori krobon enso ahayofo ehun se ekomo ya enunti esese omu ye ha edidi no omu ekoduru baabi omu hu se nsuo eda ho a na omu ntimi ntwa nsuo no nko nsuo naja nanso nananom nyansam ene omu nimdiem ne kwan ebefa so ebetwa nsuo no na nananom dwene ho no dako bomofo baako ete no ho hwemu se obepe kwan obefa so obetwa nsuo no koduru ho no na mmoa bi omu nwi etese nkraman brofo kasem ye beka se beers ewo ho na bomfo no nyansam mu no wo ye na adwen se onto wo mutuo na mum obehwe se de mmoa no fa so a omu ye omu niema mmoa no ba kwaye num bedidi na enwunu dwunu mu kwa bon anase bonhwa bi eda nsuo no anafo baabi na omafam na omu nyina kɔ nti bomofo yi ehwe ya echi obebo na afori krobon amane se ohene behunu kwaye kese bi wo ha sei na nsuo da ho a yentimi entwa nsuo no nanso minim diem madwenem mekoye ha no mekoto se mmoa bi ewo ho no ma omo tse nkraman ohene wada ma menkum bi na mo mehwe wo mu a mo no bedidi wi a ekwan mo fa so mutwa nsuo no ni omu efa bonhwa bim na omakosi nsuo no eja nti nsuo na epese yetwa na yentimi ntwa no mesu se kwan ebefa so a ebetimi atwa no nti bomofo no bebo ohene amane no ohene no ma na kwan se sa na tedia onhwe kwan a obefa so a obetimi akọ nsuo na ja no mebo ne mfefo abomofo no nso amane nti bomofo no ye se de no for krobon eka ye no obubu nnua de gu bonhwa no so nya kwan fam etwa de ko nsuo na ja okodu nsuo na ja no ohunu se adodode ewo ho nti obebo ohene amane ema ohene ene ne mfefo nyina etu de eba ho na yesese ade omafri baabi omudi kan ebetena ye no etu de akọ bia foforo a mempo mensuro anka meka se sansuo no ebia na eye Afram ana se nsuo Afram ana eda ho ana eso nti na nananom ntimi ntwa no saa bre no
Ebra bonfo yi de ne nkrofo etwa nsuo no ekotena ho no ahayọ ekọ so nanso enam sɛ na bɛrima yɛ frɛ na Atara Fram na wagye saa bea hɔ agya kantan so na ɔmpɛ sɛ nipa foforɔ biara bɛba hɔ abɛyɛ hanti no wokɔ hɔ nom a na keka ɛne apobɔ nneɛma bi na ɛkɔ so ti dako mmɔfo baako ɛkɔ hɔ nom a ɔyɛ n'adwen sɛ ɔno so ɛkɔ akɔyɛ ahayɔ na wapɛ bibi de aba abɛsom ne hene. Ebra okoduru hɔ no Atara Fram nkrɔfo ɛbɛ ka kyerɛ no sɛ watrahyeɛ anaasɛ wato nsuaeɛ sɛ anaasɛ wato mmara sɛ wafiri baabi ɔwɔ no aba nsuo no agya anaasɛ waba saa kwaeɛ no mu ɛno nti no ɔmo ɛsamaa no de no kɔ na Atara Fram anim saa berɛ no de na nipa bebree biara ɛnne ne ho ɛno nti ɔde asɛm no ɛba ɛbɛto ɛyɛ N'afɔre Krɔbɔn anim N'afɔre Krɔbɔn ɛka kyerɛ ne bɔmmɔfoɔ no sɛ ma ɔnkɔ ne sɛnten sɛ ɛyɛ bibi na ɔkɔpɛ aba abɛdi na mmom ɛnyɛ sɛ ɛne bɛyɛ dɛn ɛnenam mpo no ɔkɔ hɔ nom a sɛdeɛ yɛate sɛ Atara Fram teɛ no ebia na yɛnim deɛ ɔde bɛyɛ no. Ɛberɛ a bɔmmɔfoɔ no ɛkɔhunu sɛ nsuo no agya asase da hɔ nananom tu baeɛ no nananom ɛba bɛhunu sɛ kuro ɛwɔ hɔ anaasɛ nipa wɔ hɔ nananom pinkyɛn wɔ no wɔn hu sɛ na kumawufoɔ ɛwɔ hɔ saa nso ɛnana kwamanfoɔ nso ɛwɔ hɔ na sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim no akamfoɔ deɛ wɔn kɔ baabi a wɔn de wɔn abusua a wɔn bɔ ana ne nam nti bere a nananom ɛbɛduru hɔ na wɔn ɛka abusua a wɔn dɔm anaasɛ abusuakuo a wɔn firi